Okay, welcome back. Yerase na Kotoko still in Obuasi. Womani has good game na baby a pae 0-0 absolutely. Na yama honi yama highlight edayen page ya obeshe na sanso ena journalistic point of view. Yenu na naba kwame gracious. I gracious to the job or no so watch it say it was a very poor show. Na for after the game on to say na anyama isikoye yenreka iwia yenu ya ba konzo ani kuya de baswa What? Why? Where's what? But I feel. Now wait, hey, now When I'm relaxed, I'm a professional movie. that's my way. After the game, yama ho atmosphere no kakra na just BC ebefa ebi nso se but the chitafo na che amana efe omni players na camp matwetwe twamfo yin ni ade in as much as according to report no it was a poor show yenko ni ni nkomo ba ko enua ba ko a ono nso ekasa e de fa Kotoko ho enso e de kakra tudwa senior bibia boko de Nyankopon adumo ne mompai boko Peja voice kakra mai Kotoko as good 0-0 ye betimi aka say all things being equal e bia we betimi aya di twatwo ansa na any brekum Chelsea abo but wo hwe kakra na se utie kakra e de na wo kan wada ma fa peace mai ne enko yo meda wa woni me o frɛ me meda wase ene wadwuma pa moye ede boa asanteman ene asanteman adwapade a ye nyina yesom no sedia yewura otufo eka ye no meda mase ni akwanya odi ama me enanyum asɛm na obusa me no ye Kotoko na ye nyina ye beto ye na ye nso ye tetale ho nkosi enchiri ma so omso ba beto so no ba bia ye kɔ no me ma dwen kyerɛ no me nko ame de se emwa ba bia ye kɔ no emeye ade a ɛda ho ma ye beto ye no emwa ye simple because
Baby as say team no aircon. Yan hwe enya dia at the end of the day no. A decision so papa e be bra santiman. Kakra bi a mahu ene baby a aircon no. Me ma dwen kire no. Ene se aduane a wo de asi so se eye fufuo no. Wontimi nane na mpesi. Ampesi de yetimi dane ne fufuo. Bet fufuo aduane wo adwa banche de asi so ne bode kakra so de bo fufuo. Wontimi nane na mpesi ma ne enye. Enti me ko coach Zito straight say beginning say wo ba no edina anu nti ye friend say won famla no se mo betie ana ye mpanifo betie na de me ma adwen kire me no mo so ebetimi akọ ne sai mu a Zito won ko ba bia edina ye de friend say won famla no ye mfa ne nkoto ni empe coach animanimu ya esanse ba bia mahu Zito nsa no akoduro no sai nsa no entimi mmoa yen. Last week, so 2 weeks time, and found me know ye the interview ya we me know e say ye. Who me say if you my dream me say me catch you say mami 1 week time. 1 week time no. Me hwe wani ma say me ne won kasa ye. And found ne say wako win champions of champions. And no nye abia e be ka say ye ni da so e be boa yen. Yeah. Zito nsanu bi eni ho a eye dwuma bia. And once Zito di eko yechi enti me pa chew santiman omuntie na omonso mfa omadwen emla enkamom ye nyanya baako se otufo ese se ye kase ye kodi we yechi ye kase ye di we yechi simple e bia emfa ne se midi coach yechi e na afa bi so di supporters bi so di e bia technical bench technical members nanchi onu otufo bu sa say ehimfa na mo de Kotoko ne eto on penisa ye nyina ya adwenya baako ye nyina ya adwenya baako ball na ekoso no ye nyina ye ni ye hwe ma hwe ball na ne ye boy ye ni Asante Gold nya Asante Gold premium nya Asante Gold premier ball o mo boy no o mo bobo no imposi o mo bobo said ye team bia ono no e wo na ni anchi Kotoko na se ono agi din na ya to players akase ye ne enkro ne ba no Kotoko mobo bia ma wo hu se eye ball no mo bo no eye plan A anase plan B anase plan C eno aso mo ball no boom omo kuta ball omo ntimi enkuta ball no mpo enkyere de ofaso de ball ne ye etimi pa chew Zito nsa no emwa ye na Zito no obaye mimi hu ne nsa no bia etimi pa chew se ye mempanifo tia esre wo mo a yesre wo mo animanimu ya anya se bia ye de ko wura league ni mu because sad na ye last week last year sad na ye ya amwa Kotoko ye ebeye yie eya na ye me yakora se sa twi bi omo kan nansen ya aba ne se ebeba da ben ebeba da ben emma bia mfiri da bia emma bia mfiri ba bia ma ye nya ntwintwa se omo so mama no se 3 matches o se de da bi enya 3 match bia asem me ma adwin mo nya 3 match bia asem se animanimu ya boy legend wabo team no wasum team no enti de enu nti na ye de frɛ no na mo de frɛ no no edin na enu ne be na mebu ye no edin na enu nti ye de frɛ no no ye mfa no nkoto ho mo mfa no nto ho wontena ho wonka ho wo hobi na ye mpe coach animanimu ya because ye ko rally ginim na se mo ka se one more 2 matches one more 3 matches enso akobam ba ko ni mienu ni miensa no na ekọ because obo first match obo na lose obo second match we lose obo third match we lose afi na so obo hihye woni ema yi afi na obo so obo hihye woni ema yi saa be na yebu e be bi ho ayebu a ene asem bi e match se woni ema hwiegu a e na wo hu ni hihye no da bi e ma na hwiegu ansa na wo hu ni hihye. For example, ugele hwiegu anwem a gele hwiegu anwem a say na obetima asesa asegu ade ma ebeso se de na wo de nam enti mayen kase nyema ni hwe nwunyu ansa na ye niye mayen nwura legi ni mu mpo mayen nwura legi ni mu ne ya luzu ba ko luzu mienu ansa na yakobo confederation cup wo Nigeria no ne mpesa asem no kura na metie me nko ma adwen da santima betie na mpanifo o mu di yanim betie dia
me ma adwene say ni manimu ye omumpe coach na mfo papa no ento akiri on tran ba bia de ntia ye frɛ no me de sa edin na mo de frɛ no na me tie bibia ye mfa sa edin ma no nkotra sa position wo ma adwene no to dia ugidi senya de ebefa Debi emma fi bibia say ebeye no eno na eku Ghana ebeye no sa de no en na eku Ghana eno na eku Ghana enipa hu nokura won ka nokura na wo ho no nokura ye se ye ka no ena nokura nso eno na wie bibia nokura na wie bibia enti so wo read bible ba bia ni ho ya tro sabi wo bible ye ntro sabi e wo bible because bible asema wo ka no e ye nokura enti no ye ntro sabi wo bia enti ba Ghana na ye wo no ase ye ka sema ase ye suro ye mpese ye beka ye mpese ye be ye ebi na asi na anu blasta ye ne Malagascar se hwan ye friend said ye be na yakobo sa atoro kan bo ya beto enti wo chena ball on bebo no enu aye yam hihie si ye betimi ana ye ntimi saa de no saa de nnamfosem eni misuro mi ntimi nka me fele mi nua no madamfo no me mpena no saa ne ma nti ana Ghana ye senke no enti Kotoko no me pa chewo se me ma adwen ni se Zito woye Kotoko wa boda enti won tena ho baabi o company for no won tena chi ne yemfa coach mla animanimu ya hwe na Zito nwura tournament ni mumpo no akase obakeka ne nsem bi say ye bo tofo we say impromptu ebi nso ne say pitch ni nye enye sa pitch ni so ana ono omobo o mo hyewo me mpesa nsem no matie on ko blekum ye ne blekum Chelsea nkobo e ma ne nhye ne wie na obeka stole me mpesa stole me ma adwen no into the emfa ohwa emfa Zito wontimi Kotoko Zito ne modern money nyina ofri himfa dreams ana baby ana ofri say himfa dreams hello dreams yeah on say ye wo team bia ye wo coach bia ne team bia do betimi aye because team bi ho no a coach ne modern no want to be those oye coach you so nye coach bia na betimi aye atimi control team bia ne level no ye dreams no ho na ye ne level Kotoko level no nye ne level Kotoko level no want to me because want me enka nkyere me say wo dreams no wo bo modern oba Kotoko ni momu na yama wo oba high profile yama players bia wo Ghana wo bo modern bia no na say want me fa and deliver dia e na chem to obetima control Kotoko wonne division se first division or second division akobo oboase wonne na abodro na mehwe ball ni nyina wo me phone so mehwe ball tro kan che se ball bia no ma wo ball ho no ma efe te say no yenkofa Zidane ana se yenkofa Ronaldo ana Messi family no obe ni den ontimi nya hwe ne level ye dreams ne level no ontimi control Kotoko ontimi enkochi Kotoko enfa nko ba bia me mpese obewura league ni mukura because this year league na ebebo no ati say the ehwe no TV so emrofo ne de ombo no bi na afi we behwe no ha because sika bam enti obia ba yire ne ho so obebo na wo de say performance we ko wura league ma ye kwa hemfa na me pa chew ma asem no okay we ni ebeda ase for wajun chira wo de aba ti ebedi nkomo achiri ya me nka mpa chew hello meet you last 2 weeks obu sa me say coach Ben na ka me so je sese emfa edwuma ne ma no sisi wa ha ide me ma adwen mu ye mpanimfo no aida Maxwell Konadu ana se the Konadu House of Lion for your friend saying Bashiru Hayford sa Ghana de sa 2 coaches no se nye wo mo so dia wo mo nkwa ma no nkofa bloni ntu ka si se nka ema Zito enye na home ansa na league na shaase ne nkofa Maxwell Konadu ana se Bashiru Hayford ana se bloni ICC ye Zito ntrance Maxwell Konadu ana se Bashiru Hayford okay eno pa ho dia yenkofa bloni because akatua na ye de ma local ayi oha no yekọ ayi a yekọ folia ye betime anya bloni bia ma na be kochi ma adwen no
Okay, nti yɛbɛhwɛ anim na deɛ ɛbɛfiri mu aba no yɛho deɛ ɛbɛtɔ. Why? Me patch yo me da se. Okay. Nyankopɔn nkyira mo. Matia bro. Ya yɛnua nso edi Kotoko akyi kasa ma Kotoko. Togo nyinaa olume. Ɔno ɛna ɛhwɛ Kotoko so wɔ hɔ ɛnya agorɔ koraa nti wɔmfa Kotoko ni agorɔ ɛna wɔhwɛ game ni bi nti sɛdeɛ ɔbɔ asefoɔ no yɛwie yɛ wɔn ne players ni twa mfonyin ni ade na nanaba nso ame ahu sɛ pii nso ani anye wɔn mmɔden bɔ ho wɔn de mfonyin wɔn atwa kama deɛ nanso wɔn say performance ni very abysmal, very poor a ɛnhyɛ da ɛmmoa amadwuma no enwere pɛyɛ nti yɛnua no nso de tu gya sɛ Kotoko should go for coach Bashiru Hayford anaasɛ coach a yɛfrɛ no Maxwell Konadu anaasɛ mpo yɛnkɔnkɔfa foreign coach wɔne ne yɛ adwen anaa wɔne nyɛ adwen kyerɛ wo deɛ ɛto comment section anaasɛ wobɛtumi abɔ mmɔden afa yɛn number a yɛda screen ase no na yɛne adi nkɔmmɔ na wo nso akyerɛ w'adwen ɛde afa ho ɛwɔ hɔ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛsi tie nti by way of information ɔboase nkɔmmɔ ɛne ne yɛde bi atwa ɛde agu ɛde ama wo kama me de Derek Saint Kizito. Thank you so much for watching. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?